government of Niger. The authority recalls ECOWAS's principle of zero tolerance for unconstitutional change of government. Abusia eneya etwagu ye Omar Ali Traore ono na ye President ma ECOWAS Commission Samoa wode emaye eno no kane mampani John Dramani Mahama nchen ene ye duru bra okopie mu ewo apuye mantam no mu ni ya no eye se wode potaye de so ani hu ene ko omanfo na ase ya omu ebobo hu na ensam bebre ana wode atodwa wotrese Ghana no a nyame ya adomo a Ghana fo sa to aba na de manoa Ghana no opese ochekere no ye nyina na ye ka ba mu na yatimi achekere ba no sana na ne matimi awie pe hu sa mamu no obi ade ne hu hyemu a na atumi ayeye ebia mu nso ne hye ba ko wode ba ayese 24-hour economy no eno nso nya konya ekirekire mu sade ne ma esitie ensampi na kane mampani John Dramani Mahama ade tudwa. We are ready and a lot is happening. I have the utmost confidence that very soon we shall see and have a feel of a manifesto that responds to the day-to-day needs of Ghanaians and leverages on our shared aspirations and common identity when it is launched. A manifesto that will be anchored on the people's will. We're ready. I am ready. The beautiful thing is I have equally seen the readiness and eagerness of the Ghanaian people to join us on this journey of rebuilding ourselves and our society. And to the majority of Ghanaians and voters on our side, be rest assured we shall protect your votes. And even those who are not on our side, rest assured we shall protect your votes. We shall let the true voice of the people speak, and we shall make sure that the outcome of this election is a true reflection of the wishes of the people of Ghana. This is my pledge to you, and we shall work together to build the Ghana we want. Kane mampani John Dramani Mahama ena yete nenkai ye free NDC mono mayenko ni fafa so na yenko NPP amanyokunum sam kakra marase bedone de ma de se ya wa sante achim no fa baton pesu na so wa sante yewra andi apia kubi ena kasai ne nyina no tie ya wo kire se sade enema esi ekeka kono abayin kakran o ye djuma e de aboa Ghana yeyo ene ne nkanko ne nyina no se ebra yewura oseche mensabonso ya wokoga na marase bedwamu a wono na yesahene edomadom kese no nsiamudie koso a opani no atwe ne ho asesei no wonye sahene enfama dom kese no biemu no ebra sansensam no ba ye no na opani enso de nsam atudwa ebiemu nso ebra na sansensam no ekoso a esi ye no na emu ache ebi kire se first deputy speaker yewura Joseph Osewusu Joe Wise ebra so so opani no so no wono so timi eba nanim wa brabo mu kakra ebi so kire se da bi sa ne afani afo bi etiretirim mu sa ebi tese yero se chema sabozu kura wache kura be ya onsi fa no obi so mra ensam de amanfo aka bi pa na yewura no de atodwa ya wo kire se metiase o mentiase o we na ne bra so se we na de ye fa he kosi he o pam no twa no nyina na se mache no enti NPP amanyo ko ye hwe na kwan bia so no obia me na sepo bia no wonyi emfa mfiri ho ade be ya bufu hyew tirim po bia wabo Ediama NPP amonyo ko ne saba yo muntimi mbreke 8 no omonhwe na omunyi emfamfiri ho wanamo Andy Apiakubi. The designation of the change members ought to come from Parliament, and Parliament cannot do it all by itself except we confer with the party itself and the presidency for us to have common understanding as to the members we are replacing and who are replacing the members. So it was part of the consultative process expected under the standing audit in respect of change of leadership. The way forward is for us to accept the situation as it is and reorganize ourselves and mobilize a lot more energy into the campaign. So we are not looking back. We are not going to ask the questions of ifs and whats, but what we have is what we have. So how do we make what we have more efficient, more effective to realize the objectives of the party? This is what we are going to do, and I'm sure everybody will lend a hand promoting this collective idea. Ira Andy Apiakubi ena yatene nkan nanka asam ni fie nanso mpani sa do tu mirika kwotehwe aberewan fikyire awia no
wɔne ne maayɛ bɔɔ aberewa bɛyie na nka nwansena deɛ ɔmo wɔ akyire kwa nanso ɔde ahwedeɛ ɛbaa fie no ɛna ɔde nwansena ɛbaa ne nyinaa no ɛne sɛ abaayɛ bi ɛnam social media no so a ɔdoma nkoma bɔɔ soro bɔ asaseɛ no ɛneɛ ne ho ɔfɛ papapapapapa abaayɛ nyame sɛ yɛnka nokora ne ho ɔfɛ ɛto egu n'akyi nso deɛ ɛneɛ wode kɔ me kurom ahafomɛhame kora wanhwɛ a ɛnkɔ hɔ ne nyinaa no ɛne sɛ ɛdin bɛɛ ne yɛfrɛ no a yɛsɛ frɛ no Mona Montage dodoɔ no afrɛ no Hajia for real Hajia for real na nansɛn ɛne social media ne hwehwɛ anim ne dwɛ ne ahantasɛm yi a yɛ akyerɛ sɛ sika ɛyɛ $2 million ɛho nsɛm na wɔka nyinaa no yɛ deɛ wɔwɔ japade a wɔwɔ biebie nneɛma so trɛtrɛ nneɛma pupupupu ne to saa sɛ yoko te hodin o mahu na mo saa Ghana fo bi afɛ deɛ mu nyina yɛ ne yɛba wobɛhu a boxer kora na obi wa na watwa na wapostu underwear kora na obi wa watwa amanfo timi twa postu brazier nyina na omo postu sɛ mo hɛ me brazier dodo ne ade nyina na omo de atodwa ya omo kyerɛ sɛ afɛ deɛ omo bɛsane si Ghana fo so yie pa obi wɔ hɔ no mu a sɛ me kwabana kɛse a mete ha yi ebia na me wɔ abrosa bɛsɛ du ɛwɔ hafomɛhame na abrosa du ya me wɔ hafomɛhame no na wo hu kwabana kɛse din ne ka kyerɛ sɛ kwabana kɛse na wɔ abrosa du ya abrosa du ya si hɔ kwabana kɛse sɛ ɛyɛ ne dia no ɛne kwabana kɛse nkɔ ɛwɔ hafomɛhame hɔ baabi a enti ɛba sa no ne sɛ kwabana kɛse wawiam enti wawiam dia wɔ sɛ aprosifo bam nso ayo konso bam ɛne office of the special prosecutor nyina bɛbam yɛbɛtaa kwabana kɛse saa kɔpem sɛ yɛbɛkye no enti sɛ deɛ saa ɛna ɛba bɛkɔ so na empani ya ɛbɛ yɛte asɛm yi na yɛne ɔmo edi nkɔmɔ ɛyɛ sɛ kɔbasa bi a bibi na hwehwɛmu bi pɛ sɛ kɔ so ɛwɔ yoko hɔ no mu a wɔhwɛ edi anim ɛwɔ hwehwɛmu mu ebiam nso toto nneɛma daadaa setere mu ɛde ma wɔ mo ɛyɛ ewura edu ɛda kudwo wɔno na edi nsɛmtwerɛfoɔ anim na ɔsɛ Sompa momra na momagye asɛm yi na afɛ deɛ yɛhwɛ si fam. What we are seeking to is to depart from the law saying that you have to be a subject of investigations before we can ask you how you study it. That needs to change, and we are leading the charge in that route because he mentioned that Attorney General has to lead it. We are leading the charge by ourselves by making certain proposals for the amendment of the law to be consistent with what exists internationally, so that whatever lifestyle you are living should be backed or should be matched by your earnings. Where there's a discrepancy, the onus is on you to prove to law enforcement how you came by those resources. Yewura Edward Kujo ena yete ne nkan na ne krakra mu kra no kane auditor general Yewura Yaw Domelevo ono so de nsam kakra esoso. Our systems, from my point of view, are not fit for purpose. You talked about evading somebody's privacy, for instance. If we want to stretch that argument, then there will be no reason why the police can even mount a search or stop you and question you if you are being suspected. We need to put, you see, we have to look at this individual right versus the national interest or our collective interest. Nano ada omampani na nano danko akufo ado etu anamo bi ewo ne mansie na musifo ahodo mu ama kyerɛ sɛ bɛsɛ aduonu nane a kyerɛ deɛ te sɛ wɔsesan wɔ mu a na wɔde foforo ehyɛ mu sɛdeɛ assembly no nhyehyɛ yɛsitie no sɛ kɔbasa omampani bo obi din sa no a na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛto so aba na ɔpani a ɔbɔ ne din sɛ ɔnkɔyɛ DC ɛwɔ amanse wɔ semansinim wɔ Asante Mantam Hase no yɛwura Oscar Asare Ando wɔno na mpanifo ɛkɔ simpie so a ɛgya wɔde abato ɛkɔ hyehyɛ so na ɛbɛrɛ ɔkɔ hyehyɛ so ɔno kyerɛ sɛ nipa a ya wɔyɛ assembly members a wɔto aba no na wɔyɛ aduasa ɛnwɔtwe na anika sɛm wɔ mu no sɛ bra nipa maako aduasa nwɔtwe no ɛto aba no nyinaa wiye no wɔn nyinaa ɛto ane yɛpene so sɛ yɛwura Oscar Asare Ando ɔno ɛna ɛmɛdi anim sɛ DC ɛwɔ amanse wɔ semansinim mu ɛwɔ Asante Mantam na dwumadie no aseɛ no yewura oseche mensa bonsu ya Ghana emarase bedwam no hwɛ efisɛm hɔnom ensensɛm yɛ ɛkɔso sentimental swami wɔne ne wɔn mara sɛ bedwani nanu yampo ɛna ofiri hɔ sɛ majority leader okopiem ɛwɔ dwumadie no ase ensɛm pii ɛna wɔde ɛsɔso yewura Oscar Asare Ando yɛ ka no ho asɛm ebere bi na wɔn na yɛ National Health Insurance Scheme Manager ɛwɔ Manso Nkwanta kofo abrɛ so ensɛm pii na yewura oseche mensa bonsu ɛde man sɛm twɔfo Benedia for the first time, Miyamashabo. What we are paying if he Anyuan Quanta, Ebamanson Quanta, Eko Dantano, Ediakusi of Wasina, and yet
wɔn sɛ de ama contractor bɛnam sɛ delay payments bi bɛɛ mu nti ama contractor na free site nti sisi deɛ ɔsɛm yɛn sɛ mɛyɛ deɛ metim biara na ama contractor no yɛnyɛ skama no na abɛtoa adwuma no so anyɛ sɛ bɛduru baabi no ɛkwan no koraa bɛtua nti ɔsɛ yɛyɛ kwan no na no deɛ maka na mɛyɛ ho adwuma sɛnea bɛyɛ nyinaa bɛhu sɛ sɛbi ma mɛhyɛ abuhum na ma mɛhyɛ boa bɛdi bɔ yɛtɔ so bio no ne kwan yɛ saa ka ho no yɛde free yɔ so nam ahrewa mankyia bɛfa ɛbɛsi mmosua so toa so a bɛsi abusua anofo brajo w'ani ya etwagu yi ɛyɛ asante mantam so afɔ yɛwura Simon ɔsɛe mensa yɛn kɔnya nim na ɛbra dwumadi nyina ɛkɔ so na bo Oscar Asare Ando ya hese no na yɛ DC ɛwɔ Amanse West hɔnom no wɔn so de nsɛm ma nsɛmtwerɛfo edi nka no mɛda president ase sɛ wɔnyɛ gidi o sɛ me smith mi abo ama n'ani so ade hu so wɔsesa Amanse West ɛne Ghana nyinaa ama yɛ gidi no wɔfrɛ me sɛ me so mi bana mɛboa ɛtɔ so mi no mɛda ɔmo so nyɛ gidi o sɛ deɛ ɔmanpanyin aka no ana ɔmanpanyin ani so ade hu no me smith mi aboa ama yɛyɛ ama Amanse West so afa ne ntoma pa afrɛ yɛn nyinaa yɛ gitu sɛ sɛ yɛbɛtumi akyekyere ɔmo assembly members say ona you cinema if you say you tell them na boy say and I me wujidi so be boy say e kon fa so eto aba na ma menya 100% ma me wujidi sese me somu a omo so be boy ama e peja ama district anwumre no nsia brem kase Sompa TV na uguso a wo hwei wo fa bi e wo Asante Mantam Kropo Kumase mo Sompa 93.1 FM wo fa bi e wo Sompa 98.9 no wa hafo na fa so pono ene mpatamu wo kuramu e wo Sompa 90.7 eno e wo nkranza tachiman ene ne mpatamu yemra Asante Mantam Kropo Kumase ha biemoi na ye Kwame Nkrumah suapon no emu Kwame Nkrumah suapon mu na ayade fefefe bi ane nyina no ayese wapa dwumadie bi ho ntoma ya ye fere se dashboard na sa dashboard no ebeboa ewo abato mu sakoba se abato bi ekoso na wo pe nsemfuo bi ewo abato na ekoso no mu atimi di wani ade akire wo pe nsembisa bi ene niema bi a ene sa dashboard no betimi aboa wo ama de bia ya wo hwehwe no won sa tumi aka ebetimi aboa bra no ebretie mu ahohare mu ama abato no aye tententententententem ade ma yisi adwumako no na Asante Mantam pani kwankyerefo ade ma yisi adwumako no yewura Benjamin Banobio ena epie mu dwumade no ase a na wode nsɛm yi ema nsɛmtwerɛfo. It's about information, it's about transparency, it's about fairness. So it's a good app, and we as a commission, we are going to support it to ensure that our electoral activities and processes are made open and transparent to the general public. So that in the end, when results are declared, everybody will know what was involved in the declaration of the results. And then they will know that the result that will be declared will be a true reflection of the desire of the people who voted. Adima abato ataya no na yete ne nkan abusua enne anopa no awia ne mo kakra no na yetete nsem bi ewo Asante Mantam Hasei na agrek kwada so ha ya ena yete sa asem no nyina no eyese apartment bi ejatom ama ejano tom no kyese ahadwen ama awiri niema gufom se ya japade ahodo ya ahye enya sameketo akora na fire service to mirika kodu honom na je se jana de ahye nanso woni ana owo enchen honom ne woni a wobemba bia ejano se ye no e kere se ye maame bia ne mfie no kɔ nanim kakra ene senya adofo bi ne soso so no mu dia sado ye kasa kura bia nke ye kan asamfoforo wo mu se ejano a eto honom okra bia amfiri mu ankɔde nanso so na japade a enya japade wa ɛna ekoro dumja adwumako no bɔn ho mɔden a ɛyɛ de obananso jane de ahyekora ya kyerɛ sɛ ne amanfo ye wo kwada so ene ne mpɔtem Asante Mantam Hasei de wani abre ya wo ka ho asɛm na ye maame no adɔfo so no mu a kyerɛ sɛ na wontimi ntena ebra wo hu sɛ na japade ahodoɔ ɛhye eja damu no otemu awurade Jesus Christ nia de jana hia na ese Jesus Christ ne jana hia na ese Jesus Christ ne jana hia na ese na eyade se ahadwen ye pa na no what topiti kura ne sa
nanso adɔfoɔ yɛ mmoa nkakra epagya maame no edifiri hɔ no mu a wɔhwɛ sɛ maame no nso so no agya nyamba yɛ atom a wɔbɛtumi akyekyere ne werɛ ɛwɔ saa nneɛma no mu nanso so no deɛ dum gya adwuma ekuo no ɛka kyerɛ sisi a ɛne sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔbɛtumi de wɔn nsa atene so sɛ adeɛ A anaasɛ B ɛnam so ma egya no ɛhyeyɛ na wɔn de nneɛma egu akwan mu sɛ nyame yɛ atom a deɛ ebesi bia wɔ mu no adekodeɛ nam so ɛma egya no ɛhyɛ saa apartment no wɔn de ho asɛm ɛbɛba abusuama yɛn nan yɛ ho kakra bi ne yɛ mmara ɔho na yɛba yɛde agoka nsie mu nsɛm yee kyerɛsɛ asa yɛ adeɛ ne bi mu yɛanom yɛdan ho abasisi a 21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo sire mu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sire mu woje ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa TV, Emma Aketiapa. Abusia yama wakwaba na yeko agudie mu nsam. Agudie mu nsam no ye hyase e de afisam no ansa na yakọ amanone. Abusia de tie ne nanka wo se Accra Lions ene media mass enanka wo se bo nanso so no bibi nti watu e de ahyeda. Eya anu se Africa na media ma ejina mu nti na chese one Accra Lions game no na wo se otu e de hyeda. Bechem United an sebi ama nsu atreman e bo mo e ka baako. Bibia ni Gold Stars SMU ama brekum Chelsea ati eka no baako bofo akwata no anhye bi ama Great Olympics ebo mo eka baako Heart of Oak ebo miensa ama Retamal United nso omantumi ante Karela United ebo mienu ama Lagos Cities omantumi ante Nation FC nanko also ni Dreams na ebo na so bibinti watu e de asedanti abusua eho asem eno no na yenko England na yehwe games ni bia ekoso na England no Premier League game about so eye Wolves and after so Sheffield United Wolves ebo Sheffield United e ka baako ya went to me anti abusua ehho asem eno no table no de anwe ne si Chelsea ye wini ye luso ye da 10 na tie Liverpool boboko no di kan 60 points Man City to so me no 59 Sanso na Arsenal the Gunners to me and 58 Aston Villa beto so 9 52 Tottenham Hotspur to so num 47 Manchester United etoso ensia 44 Brighton abetoso son 39 Wolves abetoso enwotwe 38 Newcastle United toso enkron 37 West Ham United etoso edu 36 Chelsea the Blues yasaba yachi awurade yawu Chelsea toso edu baako 35 Fulham toso edu mienu 32 Crystal Palace etoso dumiensa 28 Bournemouth toso du 9 28 Brentford toso du num 25 Nottingham Forest toso dunsia 24 Everton the toughest toso edunsia na omunya wi a ombawi no omunie Luton Town Burnley and afeso so no Sheffield United omunya wi a ombawi pe baby akeka kono so de ombawi na yanko La Liga game num
na La Liga games ni bi eba so no Cadiz ebo 2 ama Celta Vigo Joseph Edu ni team no wamo so etimu mienu nti eye 2-2 Real Betis ebo miensa ama Athletic Club Inaki William ni team no omo team baako sesi aye ka say Las Palmas ene Osasuna ene ebo half time obia NCB anwumre no nwotwe pepepe Real Madrid ene Sevilla ampaya ebedwa de ntia ampaya ebedwa ene Sabrantia ye fe no Sergio Ramos ya ofri Sevilla no ya wakone na moa kopiem Real Madrid a wasa kwone nam ho a wasa ba Sevilla ho no mu biem no kyese na obegina kire ho na sai na niam besi akọ afa yanko Serie A num na ansa na yebekọ Serie A num wo no yanhwe Spanish La Liga table no say na ehon nsam soso esi etie Real Madrid edikan 62 points Barcelona tosum 57 Girona etoso miensa 56 Atletico Madrid Diego Pablo Simoni ne team no omotoso enai with 52 Athletic Club etoso enum 49 Real Betis toso nsia 42 Real Sociedad toso nson 40 Las Palmas toso nwa 36 Valencia toso nkro 36 Getafe toso 34 Osasuna toso Dubaco 33 Deportivo Alaves toso Dumieno 29 Villarreal toso Dumiensa with 29 Rayo Vallecano toso Eduna with 25 Sevilla toso Dunum 24 Real Mallorca toso betoso Edunsia with 24 Celta Vigo abetoso Edunson with 21 Cadiz etoso Edunwotwe with 18 points we dey utwa obedi ho sanso na Granada na fenso so no Ameria omo etoso Ameria no toso aduonu na Granada no toso dunkron Granada wo 14 points na Ameria no ewo 9 points obi nam 50 ni akire no we dey na jese wonwe yanko yanim wo Italian Serie A no moy abusia de wo mu ni Serie A games no bi nso ekos na Juventus ebo miensa ama Frosinone nso atimu amieno Cagliari ene SC Napoli game no eye 1-1 na leti ene Inter Milan they said almost yenya wo mu bra said almost puso ntra no ano tese omo che kwansem kura o behyewo Martinez abo 2 goals ene Fratesi nso ade ba kwa ka ho a sesi aye Casemiro 64 minutes Inter 3 leti 0 ehonsam no ebo 7:45 for AC Milan and Atlanta ena ebebo nti ya na mo asem nso sade ehonsam esitie no one table no say na emu asem esi etie Inter Milan edikan with 66 point Juventus toso 57 AC Milan toso 52 Bologna toso 948 Atlanta toso 45 Association Sportive de Roma AS Roma toso nsia with 41 SS Lazio toso nson with 40 Sansona Fiorentina toso with 38 XFC Napoli toso nkron with 37 Sansona Torino toso do with 36 Monza toso do baako with 36 Genoa toso do mienu with 33 Sansona Empoli toso do miensa 25 Lecce abe toso edu and 9 with 24 and now Udinis etoso edunum with 23 Frosinone wamo toso dunsia with 23 Sanso and Sassuolo toso dunson with 20 Hellas Verona toso dungo with 20 Cagliari toso dunkron with 20 Sanso Salernitana wamo toso aduno with 13 points and honsam no abusia yanko German Bundesliga no mo se said sa ye friend no Xabi Alonso Timo he said Xabi Alonso de one na ekuro Eintracht Frankfurt ebomio ama Wolfsburg wo mo take kanunte ye 2-2 Borussia Dortmund esemio ama TG Hoffenheim wo mo nane wo mo ekamiensa Augsburg abomienu Augsburg ase Augsburg NCB se see ya kaso about 2 minutes Augsburg NCB na Freiburg nso NCB one table no say na busua ehonsam esi etie wo ko German Bundesliga no mu a Bayer 04 Leverkusen edikan what 61 point Leverkusen edikan 61 Bayern Munich tosum 53 Sanso na Stuttgart tosum 47 Borussia Dortmund tosum 41 RB Leipzig tosum number 40 Eintracht Frankfurt tosum 9 with 34 TG Hoffenheim tosum with 30 Werder Bremen tosum with 30 Sanso na Freiburg tosum with 30 Sanso na Heidenheim tosum du with 28 points Borussia Mönchengladbach tosum du baako with 25 Wolfsburg tosum du mienu with 25 Union Berlin tosum du miensa with 25 Sanso na Bochum tosum du 9 with 25 Augsburg tosum du num with 24 FC Cologne tosum du nsia with 17 Mainz 05 tosum du nso with 15 Sanso na Darmstadt tosum du with 13 points and honsam
ɛno no nti ya na wahyɛ no so ma memɔ French league anoma wo na busua na yɛmfa anwie Lens ahyɛ mmienu ɛma Monaco nso ahyɛ ɔmo ɛka mmiɛnsa ɔmapɔn sanso na Harvey Jordan ayu ne nua Deda ayu ne team no ɔmo hyɛ baako ama Rams ɛhyɛ ɔmo ɛka mmienu Nice ansɛm sanso na Clermont Foot ɔmo nso ntimi ansɛm Toulouse ɛbɔ mmiɛnsa ama Lille ɛte mu baako Paris Saint-Germain ɛne Rennes a game no ɛyɛ 1-1 Alidu Seidu say Rennes ɛhɔ na wɔwɔ ɔmo na di ka hyɛ egu ansa na PSG ɛba bɛte nti ɛho asɛm ɛno no na England EFL Cup no final no ɛba so na ɛyɛ Chelsea ɛna afei so Liverpool bɔbɔko no ɛna ɛde etintim so abusua na wo de wo tawa so din pa na wo tie mbrante a esi aka no ma Chelsea ɛtra ho ma Liverpool hyɛ no a coach ɛfɛn sɛ Mauricio Pochettino wɔde 4-2-3-1 formation ɛna wura game no mu na Petrovic ɛna da pɔ mu Mario Gusto ɛna ball 2 Asa Disasi ɛne Liverpool ɛna ball 5-5 Ben Chilwell ɛgyina benkum afa so ɔno make back four no abrante ɛfɛn sɛ Calcedo ɛne Fernandes ne gyina wɔn anim Kopama Conor Gallagher